For Bible, the Bonnie Bishop. Master said, and some kakra, my bonnet tofa, and the Maui. Usoma, fire juma. Amen. Adia ba me person ne, obi a wa wuhunu. And he said, Yansum erade with flesh. Mrs. Yansum erade ewo hunam. Sa o de hunam we asum erade a obekọ nsam je. Amen. Yasum erade wo hunhum mu ene de ayi nukrem. Hunhum ene nukrem. Enti nipa bia waya krado so person osuma awurade no awose obo na dwempo so be firi hunam mu aba hunhum oje meso amepe. Amen. Na ansa na obetimi efiri hunam mu aba hunhum Jesus wo nipadua na wo ho no e kira wade yawo the principles na so fiti ya was maba hunhum ana nyasa wonam nyanya e kira se wonam hunhum oje meso amepe. Amen. Mamen kans asaman kira yawo mame ene papa awo omo wo honam ane yawo ye na wurade nyankopon enso awo ono nso wo hunhum na baye dan ene onyame a wo ye hunhum abaye nipa desa wonam nasam so ebe wura nipa mu. Amen. Message so wonam de ai nasam so ebe wura nipa mu. Na ansa no nipa no betiri anyin se awurade asem ejina gidi a onyama asem na ye ade bai eba ne nche me kasem ketuwa bi we Luke chapter 1, Matthew chapter 1, Mark chapter 1 obofo ne ba Mary nche ono de osunkra ya di asem na ya di abai asoma Maria wanya nyankopon ne madom obenyin sai no awo babare ma no atu ne din sai Yesu Mary sam ye babuni abada na sam a waka abam obofo na agiu na smo kan se onyankopon ho den baba wo so na abenyin sa wo so nyankopon ne ba na wadi naja David ahimwa ebema na na hini etu twada the man Mary timi say nyame asem nani anya homa wafana sadia wasem a waka ne ye de etie oje me so amepekasa. Amen. Bofo na nkanchira Mary said da ho said na mebutu so na menyemo aye word to word, but Mary received the word from the angel's what mouth. What did he say? Nyankopo. Amen. What did he say? Nyankopo. Now, there is no Gabriel again. About what did I mention? Enye Gabriel na jina ha ene wo kasa meka hunhum asam na akiro de tie ne that particular time not God's spirit and tnani pasoda
Oba na woko asekyerɛ ne sɛ na nipa ho nte nipa yɛ bɔne tie nyame nti na God spirit ntimi ntena nipa mu na ɔbɛ nipa so mesɛ ne wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔbɛ nipa so ɔde woyɛ deɛ ɔbɛyɛ wie a na ɔkɔ Mary nko a ɛna mɛtumi aka sɛ spirit ne baa no so continuously 9 solid months. Ebakata no so abosome sai enkono. Mary nko a. Na de ntia make asem we ni se. Ansana Mary God's spirit nyankopon ahoden. Aba Mary so no aba cover Mary no. Na Mary I receive the word from angels' mouth. What do you mean? Amen. Now, Adia ehuni say, God's spirit will protect the word of God. God's spirit protect the word of God. What do you mean? Amen. God's spirit unprotected apart from Yankopon asem. Because asem no in gold. What the upper says here? Ma abaying your gold bar by 20. Near your process for near soldier for a bag guide gold bar. You bet your near guide gold bar if you say. Who ya by and I'm a boy. Amen. Indeed, the word is so powerful, or a nyamia japadia, and no any nyame bohu by her or so a form as a dear be wa when nyame protected apart from being passive. Already protecting apart from us. As someone a creator, boss has it. Without the word, there is no God. Without the word, there is no word. The word, a image of God. The word, we say the image of God. Amen. Indeed, all the time, Spirit of God protect the word of God. Amen. Because of the actual, Nyame bonu ya miensa ewo Eden drum. Ne nuaba no dɔɔso, but na miensa bi wo. Ɔbɔ papa ne bɔne hu nimdeɛ dua. Papa bɔne hu nimdeɛ dua. Enti owie no ɔbɔ nkwa dua. Ojeme so amepe amen. Papa ne bɔne hu nimdeɛ dua. Ni mienu no ni hiri ekofaako. Ana nkwa dua nso atene ho. Ojeme so amepe amen. Papa ne bɔne hu nimdeɛ dua. Eye dua nkwa nim. Me se nkwa nya de abai. Enim. Nti obebetimi edi bɔne ayɛ papa. Obebetimi edi bɔne ayɛ adɔye. But so when ya nkwadua no a we are out. You so amen. Entena Adam di bɔne dua. Nyame bɔfo firi soro ebe protected nkwadua. Asekyerɛ ne sɛ emu na nasɛm a man kwane yɛ den. Emu na nasɛm na man kwane yɛ den yɛ. Me kyerɛ wa bi o. Sir, the word of God and life. Me say adeɛ bɛyɛ. And the glory of God. Jẹ́mi sọ amen.
Messiah, the power of God. Indeed, that we say prayer, an ordinary thing, but the word is power. Prayer is a communication between you and God, but the word is power. Prayer didn't give you life, but the word of God gives you what? Life. Who is the word of God? The word of God is Christ. Who is the prayer? Prayer is a communication. Amen. And the enye will be our empire more. You will be a opinion more. Yankase prayer is the spirit. It is words are what? Spirit. Obian channels. Babia nyamia stem ko yebia. God's spirit protect the word. Amen. The obon kwadua ne mobile. Eyi nkwadua ne free throne. Amen. Mami ntwitwa so na memra baabi. Awurade yi ne ho adi kyerɛ Moses de nasɛm somaa. Wɔde nasɛm yɛ adeɛ aban somaa. Moses ko mateme man ne su ko yi wɔn firi Misrim form brand. That is the way. Mɛyɛ Onyankopɔn mama Pharaoh na onua Aaron bɛyɛ difo. And Moses he called. He is the Lord. Amen. And what did not Samaya the other? And Moses need a protection. And Moses need a protection. Nemo a Samuel a Shananu. Jemeso, amen. Moses ye Israel. It you trust so. Odo amoba me kan sem ye no bi a kire made. The Lord pumana me kura Moses no. Wa we abaka se puma huru keke. Na urade atim. Me se na urade ya de abai. Oti puma no. Aye puma. Without the stick, there is no miracle. Without the stick, listen and listen good. Moses kasa na Aaron atene poma no na nsankyerane ayɛ de abai. Moses kasa na Aaron atene poma no na nsankyerane ayɛ de abai. Amen. Now, adia yemi and say, "O ye Israel, every Egypt, no do more ban." Moses who jebi wo Midian, read them. Moses and who say Janet to be wuranim, or no one who, and the one who is a Pumane Kurano Ayeja. But that fire protect Moses everywhere. That fire protect Moses everywhere. What do you mean? So amen. Now, ensure that no moja. Ntutu mwa bebre. Esukoti frisro to se oja. Esumuba. Onyankopon ankasa sane Jesus Christ. Osane, that is the Passover. Ebekum Misrim abakan. Afa wono na abakan disho. Jemeso amen. Ekasa ono na abakan ene wuru. Eni kwanse abosom. Misrim de na ewuru. To kum Misrim abakan afa wono na abakan ne yare yabe. Edisho. Mamenkasa Omo becha epo na punajano
obi antie me kakra oje me so amepe amen aho ana Awurade beyi ne ho adi ade akire Israelites Moses oyi ne ho adi di akire won oje me so amepe amen ente ana dusium na wadani ja na order amen ana dusium no adane de eja na order adare ma Israel fo huomu owanim oje me so amen ejani jina na Israel fo jina ejana adara no akwati say we set tinted glasses na uhuru outside na de wa outside enhu ejani nyanyame misi jani nyade ya be e may an cover that is the Spirit of God the moon was set but obi anso ntimi mfanensa nyade ya be nsom ana intervals ada Moses any janentam no minso ametimi akasa near to 1 mile. There is no need some Moses ebe jano ebase amen tontam ne chama dia ketua amen God speak okasa kire Moses na Moses akasa kire what Israel amen ne chama dia ketua bi na no say 3 steps Israel Moses God Israel Moses God this Israel for more jump say yansu ani nyame bakasa na say opia Moses abehye wo mu I say Awurade ani ya de abai adre e be say obi atie bi amen afai mamen twitwa God respects leadership. God himself respects what? Leaders. Into a branch here, respect your leader. So for beer, you didn't have to honor. On na hokeke. Jemesoka sa amen. Respect them. Anya wadon sa menene pe na nyini chaano abasa Awurade nyusuda me pacha wate de ametro na ase anya wadon sa so for ma sa kala kitwa we asa me manyini chan ma bobra chaano e de no onim oje me so amepa amen God respects a leadership. Amen. Oh, amen. Indeed, Radika said to Moses, the apostle of Catherine Israel Biano, or Catherine Moses. No, I'm a Moses in Swaka Satra what? Opasa Oma Israel for Maran of Moses alone. And so not Aaron at Moses penny. Not Caleb at Moses penny. Amen. Mon shadows. Aaron, Miriam, Nakasatia Moses. Mawradi Mufuya. Wafrawo no akacha say so defo bi wo mu anajo ne mpaso na me kan set me ka sam kire no dai so mu nya sama ko Moses tia ono de ano ya oje me so amepa amen me ka smacha that time na radio change free gem
no abɛhyɛ murunkum mu. Amen. Shadow ɔhyɛ murunkum mu na wɔne Israelfoɔ ɛde ɛbɛyɛ nipa sɛ meka asɛm kyerɛ asekyerɛ ne sɛ na wɔtena nipa mu a ɛnyɛ ye ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔnefoɔ. Nipa a Awurade atena ne mu ɛnyɛ ye nipa a wɔyɛ dibɔnyɛni. God's spirit ɛntumi ntena dibɔnyɛni mu na mma ɔtena deɛ wagye Yesu Kristo ayɛ deɛ bɛyɛ ɛdeɛ mu. Yɛnhyɛ saa de no nso. Amen. Yɛyɛ pɛnhwie ka nsɛm bi ɛna Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame som yɛmfa nkyekyere yɛn ho, Nyame te akoma mu. Obi a ɔbɛka saa biara no ɔyɛ kuraseni. Mesɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔyɛ kuraseni paa. Yasɛm ne yi deɛ mepɛ sɛ wo a wote a wohunu ne sɛ Israelfoɔ na Awurade antumi antena wɔn mu na mmom na wɔdi wɔn anim. Gyeme so amen. Because na wɔtena wɔn mu anyɛ deɛ bɛyɛ kɔsii sɛ ɔmaa Moses de okuo ɛyɛ adaka na ɔmo bobɔ tent bi te sɛ deɛ yɛwɔ mu yi na ɔmo yɛ apam adaka ɛde kɔsii mu. Afei duru berɛ bi na Awurade pɛ sɛ ɔne Moses kasa ne Israelfoɔ kasa na ɔbɛsi adaka no so na wakasa kyerɛ wo. Amen. Meka asɛm ba wo. Saa adaka no enti yɛbɛnya nkyɛmu mmiɛnsa. Yɛbɛnya akɔnkɔnɔbea sɛdeɛ no ɔno ɔmo nam ne pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɔne ɔmo nam no God yɛ holy, Moses ɛyɛ kronkron, ɛna Israelfoɔ nso yɛ aduhɔfoɔ sɛm ɔmo dam saa. Nti yɛwɔ aduhɔ, yɛwɔ kronkronbea, ɛna yɛwɔ holies of what? Holies. Amen. Mekyerɛ madeɛ kakraa bi na saa na ntomadan no nso ɔbɛyɛ no konkrobea ɛna aduhɔ. Wogye me so a mepɛ. Amen. Wosi aduhɔ a you can see God. Wosi konkrobea you can see God. But when you would have konkrobea baabi a pamadaka ne si no ɛhɔ na Awurade yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛhɔ nso na n'abɔfoɔ ɛbɛbɔ hɔ ba. Wogye me so a mepɛ. Amen. Mebakyɛ mo tie deɛ mekyerɛ n'ase. Ɛhɔ. Amen. Indeed, ɛhɔ under protection. So obi wɔ adu hɔ a deɛ ɔtwa mu ohu no. Obi wɔ kronkron bi a ne minimu tabɔnten wɔn nso hunu wɔn atwa mu. Bɛsɛ obi wɔ kronkron bi a obi ehu no na ɔno nso hu obi. Ogye me so a mepɛ. Amen. Mepɛ sɛ deɛ yɛsua yi obi a wɔ ha wote aseɛ. Na mame nsa amena bɛkyi mekɔ m'anim. David trase aka sɛ no mete dan a waduradura mu na wasiesie mu na Onyankopɔn adaka deɛ esi tent mu nsuo hwɛ no. Te saa na teɛ deɛ mesi dan ma Awurade. Amen. Na mayi ne kronkronbea akɔ. Awurade nam odiyifoɔ no so ka kyerɛ ne sɛ onsa ka mogya wɔsere mu ba na bɛsi. Solomon ebesi dan ne ma Nyame dan nso wɔkyɛ mu tere. Yɛbɛnya adu hɔ
yɛbɛnya akɔnkonobea ɛne yɛbɛnya akonkonobea abae konkonobea wogye me so amepɛ amen na saa konkonobea hɔ ɛhɔ ɛna Awurade honhom egyina the shadow of God amen na no na Christ a yɛbɔ ne din na no ɛtra ase din no ɔse dabi saa daa no ɛnyɛ real building a wɔhyɛ me papa ɛtenam na me papa ankasa si ne dan ɔtetee fam dɔteɛ te sɛ deɛ Solomon de sii dan wogye me so a mepɛ amen ɛna ɔde sii daa no na nkɔɔfo bi a ɛdan no nyɛ ɔmo dea no aba occupy dan no mu saa na tea bi a wɔsɛ mesa ne ba fam bɛgye ɛdan a yɛ me papa dea no na mesiesie dan no mu na me papa nim onyam ane ne tumi nya kɔ abaa de abae abɛtena hɔ nipakyɛ wate asɛm no so amen nti na ɔse mebubu asɔɔdan na mede nansa yɛ dan na meka sɛm akyerɛ ampane ampa wɔdwiri daa no na ɔsaa de nansa bɛwde dan no bio ɛdan no a ne papa siɛ 4,000 years no ɔde da kɔmpa dwiri gu fam gyeme sɛ amen ɛna ɔsaa de 3 days ɛde bɛwde dan no foforo ɛdan no ɛne me wogye me so a mepɛ amen kebakya wate ase ɛdan no ɛne wo ɛdan no yɛde yɛbɛhwɛ ɛne me enti Acts a bɛka sɛm bi akyerɛ yɛn Acts chapter I think it's 17 so 24 yeah Onyankopɔn a ɔyɛ wiase ne deɛ wɔ mu nyinaa obi atie deɛ asɛm aba no Onyankopɔn a ɔyɛ wiase wɔse Onyankopɔn a ɔyɛ wiase ne deɛ wɔ mu nyinaa no ɔno ɔyɛ ɔsoro ne asase wura ɔno na ɔyɛ ɔsoro ne asase wura ɔnte asɔredan wɔde nsa ayɛ wɔnte dan a nnipa de yɛ nsa ayɛ de abae ɔmpɛ na mmom nanso wɔmfa nnipa nsa so nsom ne sɛdeɛ ɛhia ne biribi amen amen 1 Corinthians 3:16 enti monim sɛ mo nipadua no asɔredan ɛyɛ Onyankopɔn asɔredan enti Christ ba the house of God ɛna obɛsiesie no obɛtu wɔn a ɛnwom ne siiɛ ne yɛdeɛ bɛyɛ ɛfiri wogye me so a mepɛ amen mebakyɛ woatem ase fine according to Corinthians 2 Corinthians chapter 6 verses I think 17 or baby 2 Corinthians 6 obie 6:17 young kind free 16 na baako yɛ bɛn Onyankopɔn asɔre fie ne abosom wɔ na yɛ Nyankopɔn a ɔte aseɛ no asɔre fie obi anti ha yo yɛ Nyankopɔn a ɔte aseɛ no de abae asɔre fie obi anka bi yɛ Nyankopɔn a ɔte aseɛ no de abae asɔre fie na asɔre fie to aso kan sɛdeɛ Onyankopɔn aka sɛ mɛtena wɔ mu sɛdeɛ Onyankopɔn na bia na no kaa sɛ afei deɛ mefiri mununkum mu na mafiri wɔgyam na mafiri ntomadan mu na mafiri asɔredan mu gyeme sɛ kasa amen na afei me ankasa mabɛtena nipa a mede me nsa nwene no mu na manante wɔ mu nyɛ sɛ wɔbɛtena wo nkyɛn ɔbɛtena wo mu na onyame bɛnante wɔ wo mu na mayɛ Onyankopɔn na ɔbɛyɛ Onyankopɔn na wo so ayɛ ne ma gyeme sɛ amen obi antie me sɔfoɔ wu ɛbɛyɛ dan
na Awurade Nyankopɔn timi abɛtena me mu ɛno na mede startee ya na wɔn nso ɛbɛyɛ dan na Onyankopɔn nso atimi abɛtena nipa mu ɛbɛyɛ dan wogye me so a mepɛ amen fa sɛdeɛ ɔnam n'asɛm so ɛbɛwura Mary mu wɔ gyidie kwan soɔ no saa na obiara a ɔpɛ sɛ Awurade Nyankopɔn honhom mɛtena ne mu no ɛwɔ sɛ ɔnam n'asɛm so wogye n'asɛm yɛ adeɛ aban ɛdi wɔ gyidie mu na ɔnam n'asɛm so aba abɛtena mu na ɔno anya nyɔnkofa na ɔno de wayɛ ba na ɔnso de wayɛ ne wura ɛna wo kra deɛ agye kwa at times yana yɛpere sɛ yɛbɛnya Honhom Kronkron ma me nsa mmra bio Awurade ne honhom no Awurade asɛm ɛyɛ honhom faako Awurade honhom wɔ no ahofadie ne sɛ bɛyie suro bosom suro tumi bia ntimi nkɔnka wogye me so a mepɛ amen asekyerɛ ne sɛ tumi bi nne soro ɛfam asase so a wɔne Honhom Kronkron ahoɔden yɛ pɛ Honhom Kronkron wɔyi ne tumi ketewa bi te sɛ nnipa bɔwerɛ ɛna ɔde nwene abɔfo nti sɛ abɔfoɔ bi wɔ tumi bi a ɛyɛ God spirit ne maa ne ketewa bi ketekete o enu ne ntatea mpo nti abɔfoɔ a wɔsoro nyina ɛne fam deɛ aka wɔn nyinaa ahoɔden bɔ mu a enuru soro abɔfo enuru Honhom Kronkron bɔwerɛ wɔwɔ tumi sɛ wɔde ne nsa baako pɛ kyerɛ abɔfoɔ nyinaa posa wɔn ɛfiri sɛ Honhom Kronkron ɔno ne Nyankopɔn ahoɔden wogye me so a mepɛ amen Holy Spirit is the strength of God. Ebacha what you say? The menya me bang. The beantiment konkano. I the Spirit of God. Ebacha what you say? It is a Lucifer. A Jimmy Hoa. To me, nyame de man a yakitwe. To who baby and conquer wa. Sɛ bɛyie si ɔkura tumi bi a wɔyɛ bɔfo ɛyɛ ketewa bi ohunu baabi a Nyankopɔn ahoɔden wɔ ɔfa gyeme so amen na yɛn na Kristo baayɛ no wogyeme so a mepɛ amen ɛsiane sɛ ɔyɛ Nyankopɔn asɛm na ɔno ne honhom no nti sɛ wɔtwam na sɛ wɔmmɔne wɔ bi mu a ɛyɛ bɔfo obi okura evil spirit biara no foreign angel ɛna tini mu tomi ekura no ɛtwe ebi wɔ 3 miles away ebi a 1 mile away ho sɛ honhom bi wɔ area hɔ a tomi na Kristo kura no ɛtwe saa tomi ne firi hɔ bɛhwe Yesu n'ase sɛ bom gyeme so kasa amen na Yesu aka kyerɛ ne sɛ firi ne mu kɔ ɔsomate ne wura no go. Jemeswa amen. Because ahuadea odijina hono. Ewa se bofo no ye ne ntam. Moko. Ono no nyonko bofo no obetime ne nakon. Enye Honhom Kronkron. Me pa cha wate mase. Obi atie me pa. Fa. Ɛwɔ sɛ ogya hɔ na ɔkɔ nti sɛ wote si ase Yesu baa na ɔtua honhommɔne a honhommɔne bia ntimi mfa nkyɛ Christ sɛ mebɛsɔ wahwɛ anaa mebɛtu no God the master of master gyeme so kasa amen ɛne baa na ɔbɛkɔ no wɔn a gye n'asɛm di yɛ no
And I catch him say no. Me nyamu nyanka. Na yama musameko. Samankwa ochijina fo a wone konkonkron no wanya de ba. Kuma. What you say? Enti Jesus wo ho no na eden. Sa konkonkron baba Peter so. Eden sa konkonkron baba James so. Amen. The person me can say me keto bi na me twaneti. Abusia de enti awo. Awo se wonya konkonkron ne se. Say ya no kura so obi awo ha. Waji Yesu Kristo asem na di ampa. Awo so ye nipa God spirit ya dia bai. Waji di ampa. Anabi anya Gabriel ana di nyame asem obrel. Na mo megina wo se Nyankopɔn bɔfo nsi anamu. Me sonkra nsem. We are Sekurano, Sasem Sifia, ye two buffalo. We are the Asabaya the other. The Batawatias here. Omobama, so two buffalo by, and so no ye nipa. Sada Radia Sumafu. Or the other, a buffalo amam. Jamaso ama. Sayam fire to Christo Asam. I bet me a Makwama Rado, who Mabatana Munya the other. Na se wodi asam ni dia awurade agina na asam so de ne honhom aba dia wura enti obiara da mama nka sam tra obaba ba transme adi Nyankopɔn asam ama wo hunu de di kan wo so hunu ne se wan kasa no wanya Nyankopɔn anim dia one person one and Nyankopɔn ani wodi ai adom. Number 2, awurade asam ntimi pregnant wo da this why you nipa wo ya virgin. You can't pregnant the word of God until say we are what? Hey, so for now, I am a virgin. Amen. It is true. Obi a Nyankopɔn awo no, you are a virgin. Obi a Nyankopɔn awo bi, you are what? A virgin. So nyame wo na akoye bone a, you are not a virgin. But so Radawo, now transfer training, you become what? Virgin, because when you are fufu. The Bacha what only virgin alone, the bit me are pregnant to the word of God. Only virgin alone, the bit me are crab God's spirit. Which may so on the Pekasa, amen. Now, when I am virgin, our program yasi. Now who mess. When I am virgin, our program you now bonus. You need to receive the word from the angel's word. Abusiafo Mimpesa program ya wabe obe kon sapan. E ba chawa ti ase. Awo se opie pe obi ahu se wa ye nshira. Emra marry ani bofo ne kasa wie ya wo pie ye no. Oko ne cousin fie. Ne cousin ni hu no a do ohani afunu sori gina. Na ne cousin ne cousin wo hira wo mam. Ento obo bia wo ye nshira pa. Eye nipa Nyankopɔn asam ya de abai. Atenemu when you say the word of God, that person na ye blessed. Are you a virgin?
Hello? Are you a virgin? When you say to be Kasatrawa, Kasa no hunu se enada hui. The Kasa na bani emfanama. Anamaba. The chote voice was Kasa na nkasa usoma anya de ebe. Ntini yeso words are spirit. Nti eba wo nchan na wo gia na bewura. Mafutu samene sa. Erade ma wonya nanimu atom nda. Ewo Yesu Kristo dim o ma wonya nanimu atom na. Abusu amen na wo. Woje me so amepa amen. Afei tie me. Yesra wo Mary gina na watu aye adwum sa mekra kanfo awurade na magye nkwanya nkopon ho ana me honhom ade an sana oje me so amepa amen. Why Samari to Simon? Because of the pregnancy, because of the Spirit of God. Oje me so amepa amen. Mary sing a song. Abushafo me kasatra wa wote ha oje me so amepe amen na onyankopon honhom Jesus na kan yo wo se mon church won se woni de mahye ni nyina so na menem wo ho na ni nyina kosi wiase de awie amen okay nka John so Ose dia odom ne meja bedono na me nso na dono ne abayi atrabere wonimu ne abeba besla woje meso amepe amen ha me kan kura chiro Kristo soma de papa amen me pesa me busa wa ha anopai anadwi so we show more and so who Christ. So why we show more who Christ? Na Christ and so who? And then I say, Samotana mimu, nasam, etraumua. Hallelujah. Ube una dia ya frana no korano na no korano so ba mu aya dia bai ada na no kora John 14 verse 15 wase no kora hu ma wia sintiminya ada na no kora. That is the Spirit of God. Jemeso amen. Enti obia otra urade asem mu na urade asem so tra ni mu no ho nkonkro ba ha dia bai on somebody was from home. John 16, 17 down to 15. John 16, 17. 7 to 15. 7 to 15. Oh, konkonoba. Na mekano kre na yema museme kro na se mankwa uchigyina fole mamonchen na se mekwa mesuma na ba monchen na ono de se oba obi wiase atempone ne trene ni atemu me da se me person sa ba wachi na ono de oba wose won konkro mesuma no manaba no wose ba bi wose mebusi agena mam no mam uchigyina fofoforo Jesus okasa no yes ya for na dwere finish so wono ni nya maybe say gana mam wo chigina fofofo no kura wo ma wiase ntimi nya de ba enyina wo ba kan ha o kan say 7 no osina na me kama no kure na yema museme kro na se mankwa wo chigina fole mamonchen na se me kwa mesuma no aba monchen
who said you can Samekwa Nasomano Abamunchai. Now, no, dear, so about be as your time. And the Obia God Spirit at the mono. Will you reassert the Abai? Attain. So that when it's a soft way near Papa, the preaching. A minister of God, oh, the Kenya may have some diary book. I tell you, who met him when you got the dear. As it's run, sir. On konkuna wa yuwa chijina fwa ya suma na bano onye bedua na juma obedi kaya ni se obeyi wiase di abai attain na ya na sofu aba ehye nipa nsade ne woboni mu Bonimu Netinene. No, why you tell an answer? Ne atemu. Now, the Obewura will be as one man. Can you put them one in the buff share what they are by us? Obeyi wiase dia ba muntieni ye na nsam na pastor Chris ni Matthew Osumulimu kan ayadan ye nsam na otaba mo kan ya tire business ayadan ye nipa ni tie adwama moma batena so dem wantimi anka ne bone amfa wrade asema yesuro ni atamu ankyera no Jemeso amen. You're teaching about the prosperity. Is it the Spirit of God or Mormon spirit? Amen. We are waiting answer. What's wrong? I'm one who said the tenant is here. The holiness, sanctification, and what? Righteousness. And yet, then enough churches, I can't know what was happening. So, I'm a crosser. And rather, you also home now was summer no buy. And no natty and now suffering a deep for you more. Come and dread radio to say that this is Kuchalutu. Mama Mwani now. Jemeso, amen. There were so many pastors. I had the testimony who said when you fake. Me, I don't care. Position on one neck. Me because you are don't come. Me Masaka no ha. Me don't come with me. Amen. Me ni so asakra. Yes. Me nyimpo. Obaka so what it is for what so for na dum hwan ana anu asem ka adwen sakra. Pasakres oba preaching mensu abom kra me mintie. Me do me TV ne me na me toy. Jemeso amen. Osana someone sakra obia. Performing wonders, signs and wonders improve the power of God. Performing signs and wonders. Matthew chapter 7:21. Already do this song, come do this song, young Sanchana. Already back at Joseph Film, so more man yet the area by. Yes, who many eat in the Yeti? Jemasokasa, Ama. Jemasraza, so for more.
Msramo nyina momma mo ano ankokwa atemu asanka so momma mo takrama nkokwa tenane asanka momma mo ano nkokwa ataye ho Jameso amen. Munyama jense ya sawandana. Umane mamutirim. Ye tutu anamao esi asomafo ne diem. Ojemeso amen. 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 Ana dia ebio. Bone ho. Tenene atemu wakaboni anim oyitire nature na wakada wrath of God nyankopa atemu ojemeso amen. In the Assemblies of God and in other churches CAC Ghana Apostolic any other churches prophets here obinim Ebenezer ene wa ma akeke yafu Jemeso amen. So beka agen sakra samatro ono no won sakra ono amu no wanyari abai on sakra na wakagen sakra samari abai achiro Ojemeso amen. Me pasa obi a wutie me ne so nkonkron ne ba wo mu Ojemeso amen. On shabone fo nsadne da na mu yi ho de abai na what threaten ne said ye tene ne isi ade ai na waka boni anim na watra urade atamuo said ye ni husiye Ojemeso amen. This all desire ha na cartons rababababababa na se wo ye nipa wo shedi boye ni nsade mfi na tu baye ehada me jawo ho nhwebo wa berekura wo twempana ya fom tem me mfiu onya hu nipa na hanana Ojemeso amen. We me ka bu chiakuru wa wuma bi makuawia tetuo no oba makuawia mensumo wono ho wa che wa shafo ni so ma no ayo mi se no oba na mse bi o kire mi hu so oba na me fa me tofo no na me kogina no afo wo yesi a wa hu me na afo o hwe ba bi abo na mse bi o kire wa kuawia no ho Ojemeso amen. Ha won konkoro ntena nkoa mu watena emamu obiara God spirit abatena mu no na wo ye nyankopɔ de abai aba na ye nyankopɔ de abai aba ye nyankoa o ye tama firi nkoayam ye makan onyankopɔ mu twotwo mu two ene ye me pata what ya say ya ma ye ni Kristo bomu di ade the Bible said you onyankopɔ awo no onye bone fisa na bati ni mu na antimi nya bone da afisa onyankopɔ na ha dia dai awo no hallelujah amen. Somebody na come. The person program in Korea no. Obesi fie no I say Mosa wo free Mountain Sinai. Abba. This is one we be yese. Because an monyamu a be free akron. One timin hwe wanim.
Oje me so amepe amen. Asamba na me ka kire ono. So be bie wu mu na obati asam no nko ade a asam no ntnas na ho konkron no nso akova. Because ba bia asam no wo no ahona awurade ho ho me ya de ba. Sanete. Mama nya illustration bi nchiro. Nana Akufo-Addo aya Ghana president. Ghana president. And was obe Kumasi. He oba ya no akowura nkontwoma. Obi dan bia ebubuom. Na dan ba akopɛ mesi oho no wakogina. Ane wawuro fie ho. Na Akufo-Addo wawuro fie ho. Mama Musa say he na security for no bebo ho ba. If you want idea, ahonya for there. Na nso so far as here. Na Akufo-Addo anya wura ho no. Ahona ni protection so ya de ba. Jemeso kasa amen. And traponimu and to show the protection of God. Wa mo na nam mo passage nkawa no. Wo sakra wadwe ankaboa. But what is it? And trouble you should say, I rather whom may protect you. God is love. Yes, God is love. But the mention is God is justice. God is what? Justice. What you must amen. Ha! What the bonim? Epe Hong Kong bambo kokochia. And no wanya homo wa ya kronkron. Oje me so amen. Baby Nana Akufo-Addo wona hona ni security senso ya de ba. Sana baby awurade asem wono. Hona God spirit senso ya de ba. Je me so amen. Na wo be fra awurade ma wo jamra ma wo homumra mi busa. Awurade asem sign na timu. The word of God first, and son of God's spirit second. And tena mumuyom ani boni mu hwehwe se awurade nhwie ne wo sra ama. Oje me so amepe amen. The bachawati asia. Wonim se Eli mani di nkwasi asamo apamada kan nyame kumu. Okumu Usa dana nsa kwaka apamada kan honte nyame kumu. Into God spirit was ano. Wonim fache sa. Oje me so amepe amen. Only I want to some master Jesus. I want to de ye kire obi adwama momu a. No akwagina ho no agye no. No. Ono woni wadwama mo no won man. Woje me so amepe amen. Bia nani abre. So person ne God spirit nya encounter. Wonye nipa obemenya nkopɔ asra de ai. Atra ne mu. Sa ansamwa awurade nam ya nso de ma on sa wogi a ɛno ne honhom a ɛbɛtena wo. Woje me so amepe amen. Yababa mpa esesia. Me pese uyi oja. Me pese nyame asam edonati. Woni me say mantis ehye obotomu a. Eja na ehye obotomu no. Be se wonyi ntwere ho a. Enso. Be se woyi tia ba ko na de fanche mu na bo se eja na ehye obotomu sa. Yeme so amen. Inti ne wo be pa Manchester no. Am wo hu ni gya ya de bai. Nyame asem eye nkwa. Nyame asem eye oja. Nyame asem eye nimonyam. Nyame asem eno ne ya ho dana. Yeme so kasa amen. Min kan ko mo topic no. Me pese wo ma be treat this topic. Jemeso amen. And none of you.
no person ne ho nkonkuru bompo ne mpu ani ade amaka tro ne se Awurade asema ben jemeso amen nye bibia se Jesus Christ ono ne ajenkwa ono no wi na wo sorry ono na wiase nyina enkwa ewo ne mu sa wo gye dia obeba betena wo without Jesus there is no spirit of God tiene ye woji Muhammad dia onkonkuru ntena mu da ntikramo ni bie ni ho ahu onkonkuru tene mu I'm not against them oman kaso omu ni no da omu nso na ye kora nya de bai get uko Buddhist onkonkuru ntena mu money ne betena mu uko letter day sent onkonkuru ntena mu da Jehovah Witness kokotwea kai onkonkuru wa mbe wa boboa oje meso amepe amen and only Christ alone if you believe in him so oje Yesu Kristo dia oje meso amepe amen mama nka samtro waje Yesu di first step waje ibone second step third oje Yesu di ntia wo say Jesus di ni moja no source oje meso amepe amen emoja ni nya source pe na wash na wo se edu ko nsuom ko bo wasu that is fourth se bo wasu wie pe na wo ba e was God's spirit no welcome because of the blood of Christ because onim say emoja no emu nookratie nti moja ni nya source pe na chese Christ na mu adi kai ya bai so God's spirit I have fast it will protect you no better now na so God's spirit nya better now mu wia senior afa ohudi baby a woda no e 1 mile square as 1,000 square what am I man 1 mile there is no evil ya obeben oje me so abepe amen me gina we me ho me ho me didi abosoma tem na ma fa me ho adi Jemeso amen because ultimate men to madan san obiara ho nkonkuru tinimu no yade yabai etie o jemeso amen wa ma ye ni ehu na kirade ye wo folklight cause nkonkuru wo wani enti unya no no anya ni aka wani ho be ba cha wati ase okasa amen tieni enti nana dwi bia nani abre no obe possess ne mesi bia nani abre no obe possess ne so wo possess bia possess the spirit of what God that is better so original us